baako a ne ho ofa papa yi ya bebeto no ha ya be ma na kwa aba na ya bisa ne din na ka akum ya je okwaku anum nti ya betwa ben no no ankasa bo ne din e de a kire yin na nan ma mpa cho wodin ya frame Komfo Badu. Komfo Badu na Komfo Badu kumasi na ka yenimu ba na ya beto ha mpa cho de enti ya beto ha de enti am beto me ha ne se ya moda roma ya na baako chef an ye bona tenase na omoto nkra se memla sen mem e kura e frɛ ne dua so na da roma ne enti na menam yo we de ka akum ya gino kwaku anum wa wate ne din ne de enti a na onam na wo sa na mehwe wa asa ya asa na anya baako mienu miensa ne nyina nsesan ya bam asa no timi ka asem bi de kire ya na yesu ade yi okay asa ne de ka asem bebre firi se asa bia wo de ka saa so na nwuma ya to bia wo de esie asa bia wo de kire anwum bia nso ene ho asa o de be pidwum saa na ina na kire na mpacho akomfo awe ache kakra wada roma me na Komfo fiesa ya Asante Komfo hima ai friend Komfo fiesa ofrabo Abuja owu ye enfie nsia ene afia ya wuramu emu hono ma na suma beka me enti me kom ye enfie nsia na me konfie nsia de konfie nsu na wo sha akomase wa ya ade bia na wa nkasa wotena ase eburu wadwe ne wonti ase so oh ampa maye bebre na nya ya dwuma we no enchene won kanfo ho chese de onimu ona oba be kanfo because so kanfo won sa akra na nyame odi tumi ma no ompesa enti maye bebre na me das de enti me bisa wo sa no akonfo ne bebre aba bebre na akire se wo akonfo dwuma no kura gu azan o we wo kono wakura mo bi enti na ma me bisa wo sa no tina kana na wutimi kire nwa mienu bi a wutimi ye ya wa hu se ade a wo ye de ya nwa ade de ma wanka bem de pa okay mabre wa edi tumi share me sa no Nyankopon so de bambo ka me ho no ebra me start akom no me di free ekropon sa senkyerani ndi ka eko wie ho na adwuma we no ya ne mpese ye be kanfo ye ho je se de onimu de me ka sei e na obeka nti maye bebre me de sa na me nim maye bebre ya me afa me so ne me nananom aye bebre ya mankrofo nana se waye bebre amankofo waye bebre nana me stress am bisa bi mu nana ensuo ben e na okomo no na fe ensuo ne din e de sen yo wada roma me promote ya e friend Krefi ena oba kremu chale eno ne bosomo a me come sese amena na ewuja ahwa wasomo abesi sabre ya me so wadane ato a me so mafa nana mpacho wusi so yi maame anka bem de mantini yi eye Krefi ena oba kremu a e friend chale wona de ma ya figunity wo pa wo a wo ba wo benya bi e wona nsem nana we mpodi waka me wo fi akire ho ba na mehwe wa na mehu se ai se wo sankremu asa niye na wo ye ni nyina akire nkremu eniye afa nuoma wo de tu kom tesba na okita nana obetimi akire mu kakra yo wada roma oba kremu no ofre nyame ena wo ye eniye bia cha sankremufo eye firi se omukọ akire wi a wokọ akire wi a wo ba no soso a ye bibia sankremufo waduane wo ye sraka wo ye bibia bi na ya de bi cheche eni ade ansa na wo Komfo no so o bepie akire wi ani mu o chese wotimi do yafuno to eboa bosom no akire wi ase wo so bepie ba na so de odo nsa be soma ya ma obi an na ye yie enti ye so kra na o fa akire wi na de waje bosom ni de otimi boa na ye bi nana enu akire nti obeti ani ye sonkon sense me hu se nkramo dress ne ba no eno so koye bibi sonkon nana obetimi akire mu kakra nchi ya no okay oba kramo oba ne nchia no e kire se wode ne sambonkum chia obia e na Facebook page ne nsa o kire enema bebre ada se o pai se waba anempo obi a wo peye funu obi ade bi a kire no so obi a na kwantu sam nye eno na me hu ne se oba kramo frɛ ne se o frɛ nipa ne se de ne ho a kire na o pamoa no o mra ne nchen na obeboa no yo nana wo kasa mu no wo maameti ase se ye si hima wa ha enu ntina ma wo ba nana me pese wo nkire ye kwan ye fa so esi hima no okay kwan ye fa so si hima nse me nana Komfo fiesa ebre obenya Asante Komfo hima no me nana okomo na me ntana ne nchen na ne nkasa ye mu na bosom ba me so ne nsem o ka kire nkrofo se ye mo mama ne se obeye bi o de nsankyire ne ene anwodwuma ene o de beye bi enu nti ena na ira fiesa etimi ya Komfo hima se bi enya akomasa eyetumi ena obeje no Asante makonya so ena me friend say Asante Komfo hima
enti we no de ya de nana aba yakwatete na kom edom pese yehu na chi enti ye bebo na tenase na akonfo se de maba hai mehwehwe no ana ese mehu na chi kwan na dom so hu na chi kwan se agya no adwuma ebe yi enti na ya bo na tenase na hema de se ka so obi ye hema de a unya tena konya so de a na we wadwuma ye de obi afra wo se wo ye hema na tumi de chele ni krafi de umbaji Asante Mercy ho anu enti e friend se Asante Komfo hema yo ye beda wase ye du besia ana ye nko ye wo ha e che bibi che ya adwen a ye besa ba wo nchen ababisa wo ye da wase